Na wohyɛ aha yi ɛne asɛm kɛseɛ ɛda ha yi a, ɛnora nsɛwɔmadu agyiri abato ɛkɔ soɔ. CJ, ɛka keteketeketekete kɛyɛ mogyasɛm. Sɛ yɛ sɛ ɔmo bɛto aba no, ɔmo pa mo nsɛmtwerɛfoɔ nyinaa pie abɔnten o. Sɛmtwerɛfoɔ ɛkɔ nsɛwɔmadu agyiri sɛ wɔn nkɔ nkɔhyɛ abatoɔ no agya wɔn fa ho report mmra no, yɛ sɛ wɔn bɛhyɛ aseɛ na yɛ sake wɔn nyinaa pie abɔnten. Na abatoɔ no, yɛ sɛ wɔn to wieɛ no, na wɔn a wɔn agye to mu sɛ owura no yɛ a mampanin abɔ ne din n'adwuma no ɔmfa nkɔ so ankɔ nkɔyɛ aban krakye panin no, ɛma no a wɔnyaeɛ a na ɛno no ɛyɛ yes no, CJ, wɔn kyerɛ sɛ na yɛ 20 ɛna 22 ɛto no. Na sɛ isi bɛbobɔ so, ɔmo mbobɔ so, ɔmo hunu yɛ anan neɛ yɛse bambɔfoɔ, securityfoɔ kitakita tuo ne adeɛ abɛhyɛ mu wɔ nsɛmadu akyi mansini mu a, wɔn no ɛyɛ confirmation o, MC confirmation kyɛ sɛ ɛbaa no sa no na EC no sɛ te sɛn sɛ te sɛn ɛna obe declare aberanteɛ Salom ɛso wɔ kyɛ sɛ wawini, yɛaconfirm no wɔ hɔnom. Ei, ɛna nkurɔfoɔ so ɔmo nte aseɛ yie. Na wohyɛ mu a, abato no ankasa no, yɛsɛ nipa a na ɛwɔ so ɔmo to aba no ɛyɛ 42. Na saa 42 no, NPP yɛbɛka sɛ ɔmo a ɔmo yɛ aligned, NPP aligned no ɛyɛ 16, ɛna ɔmo a ɔmo aka no ɛyɛ bi a NDC ne government appointee ne adeɛ no, ɛna ɔmo nso ɛka ho. Na tension a ɛhyɛ aseɛ no, ɛhyɛ aseɛ berɛ na ɔmo ka sɛ nsɛmtwerɛfoɔ ne mpi abɔnten no, ɛhɔ na tensions no ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛba. Afei deɛ ɔmo keka kɔ, ɔmo keka kɔ, na ɛba ne sɛn ɛna yɛnim sɛ adeɛ no deɛ nka ɛyɛ two thirds ɛna ɛwɔ sɛ wonya ɛwɔ assembly election mu ansa na yɛaka sɛ yɛaconfirm wo. Na sɛ nipa 42 na ɛwɔ sɛ kɔto aba na emu 20 sɛ ɔmo gye ne tum na emu 22 sɛ daabi a, ɛba ne sɛ ne meet saa two third Daabi. na yɛka yi na yɛsi EC ɛde clear aberanteɛ no. Na ɛno mu na ɔmo kyerɛ sɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ nsa wɔn ado agya abatɔ mpɛsua no so, yɛwura Frank Annor Dompreh, sɛ wɔn nso ɛkɔ kɔpie mu hɔ ne adeɛ na wohyɛ mu kuro mpo na ɔno nso no wɔne brɛ yɛ akɔ akansie no. 2020 ɔne na ɛkɔyɛ, 2024 2016 ɔne na ɛkɔyɛ, ɛna 2020, 2024. Nti no brɛ a n'akasa no hwɛ mu a, wɔde na pra kyɛ. Eti 2020 na ɔne Annor Dompreh kɔɛ na Annor Dompreh yi ne hye hɔ, ɛna 2024 deɛ yɛ na ɛno nso manso bɛda so dendenden a na kyɛ sɛ ɛnya sɛm kuma ɛkɔ wi akyire kɔɔto korɔ mpo aka wie a, Annor Dompreh anya ne ti adidi mu no na mente me ho ase. Ɛsɔreyɛ ne basabasa ɛbɛ. Nyame adom, yɛsɛ banbɔfoɔ no koraa bɛhyɛ mu nyinaa akyi no, langasfoɔ nso bɛka ho. Yɛsɛ langas bɛpie mu hɔ no nya asɛm kuma, nanso ne nyinaa kɔmmra no, ɔmo kyerɛ sɛ deɛ kɔ soɔ no asɛ yɛka sɛ biribi ɛnyɛ fair. Abatoɔ no ɛkɔ soɔ no, there was no fairness ɛwɔ abatoɔ no mu, ɛna ayɛ sɛ EC no ɛde takahye bi ne ɛyɛ ɛɛ banbɔfoɔ ɛba hɔ, security person ɛba hɔnom no ɛkeka ho bie na ɔmo declare aberanteɛ no sɛ ɔno a ɛyɛ ɔmo aconfirm no. But ɔmo kyerɛ sɛ assembly foɔ no deɛ, still na no yawudie no wɔ hɔ sɛ wɔn anim sɛ ɛnyɛ aberanteɛ no, ɔmo anto ama no. Na yɛ sɛ ɛsɛ ɔmo assembly nconfirm foɔ no. No ano na nyɛ deɛ ɔmo support aberanteɛ no. Na yɛkɔtɔ ɔba no, wanya 20 20 years ne 22 no, ɛba ne sɛ na assembly foɔ nyinaa ɛconfirm wo. Ɛconfirm wo, CJ, nti no isi mmra abɔnten mɛka nkyɛn sɛ deɛ ɛnam ewie mu no ɛnte saa, na mmom no ɔkɔyɛ na ɔkɔhwɛ abatoɔ no so wieɛ no, ɛma no se ne teɛ na yɛhunu sɛ 20 years and 22 no ɛnte saa. Ebi a ɛyɛ kasa bi na nkurɔfoɔ bi ka da bɔ krataa yi bi nso no asesa deɛ aba a yɛkenkan ɛde kyerɛ o. Nti wadaroma Electoral Commission nsawoma do agyiri, momfa nkyɛmu mmra sɛ release kora mpo na mode bɛba bɛ respond a, mo respond because mo credibility is on the line. The EC's credibility wɔ nsawoma do agyi no is on the line. Wɔn mfa mmra abɔnten na yɛhunu sɛdeɛ ɛteɛ. Nti CJ, wohyɛ the New Ghanaian Publisher de bɔ krataa yɛ anim a, emu amanneɛ kakra bi a wɔ ha ɛna mede ama wo no. Na wohyɛ ne fɛ to so nsia so a, memfa wei ntwam. Yɛwura Nick Danso, Dr Nick Danso, ɛna Otumfoɔ Millennium Excellence Award ɛkɔ soɔ no, wɔn abɔ n'aba so ahyɛ n'animonyam paa. Ɛkyɛ sɛ panyin yi, CJ, ɔrebɔ adwuma, ɔbɔ adwuma, na ɛno ɛna wɔn ɛkyɛ sɛ deɛ wɔreyɛ a yɛabɔ n'aba so yi no, wɔnkɔ so a na ɔnyɛ no saa ɛmfa ma ɔman Ghana. Dr Nick Danso Agyei ɛyɛ Ghana ni de hyeɛ yɛ a ɛba no tu ho akyɛ sɛ wɔrekyɛ adeɛ ɛne ɛho ntotoeɛ a wɔyɛ no dendenden. Na mede yɛ no ɛbɛba no sɛ wɔn ado agyiri nsɛm no deɛ ayɛ pinsoo, ayɛ pinsoo. Nti yɛsi EC mmra, ɛyɛ ampampa sɛ yɛwura Solomon anya two third no ɛna odi clear no sɛ yɛaconfirm no, anaasɛ ɛho asɛm ɛte sɛn? Ɔmfa nkyɛmu no mmra sɛ wɔn ado agyiri ɛɛ no. Abena, ma menkɔ ahoma ne so na mene the Eastern Regional Chairman of the National Democratic Congress, Dr. Mark Oliver Kevo, mene no ntwetwe nkɔmmɔ. Doc, wote me nka Adom FM so nneɛma akye? Mɛgye so, me nua bɛrima sisi na pom te sɛ. Nyame adom, ho yɛ paa. Mete wo nka na akyɛ, Doc. Agya sɛ agya ɛyi mo sɛ yɛnhwɛ region no so ma mo, nti no Abena sɛ menka ha na menhwɛ region no so, nti megu so a mehwɛ so ama no. Abena sɛ ɔbɔ aba so paa, wohwɛ region no so yie papapapapapa. Wasɛ biribi abɔkɔɔ? O, Nyame adom, Nyame adom. Issues a ɛfiri Nsawam Adoagyiri, the confirmation of MCE as the regional chairman, ɛdeɛn na wonim fa ho so we can bring the issue home, Doc Wadaroma? Oh, ne di kan, ma menkyia watiefoɔ nyinaa na menkyia ɔmampanin a waba ama ahotɔ aba Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, na mada no ase appointees a ɔde ama yɛn ɛwɔ Apue mantam so far. Fiti ɛberɛ a yɛbɔɔ mu din ebesi nnora, out of 33 MMDAs a ɛwɔ Apue mantam ha no, yɛaconfirm emu 25 a aka 8 ɛpɛ na yɛwie dwumadi a ɛyɛ sɛ yɛyɛ no nyinaa. Emu 25 no nso, Onyankopɔn adaroma ɛne ɔmampanin hwɛ a wɔhwɛ mu ɛyi ɔmo a ɛyɛ temamufoɔ no ɛpɛ ɛde maa yɛn no nti no, emu 25 ne nyinaa, baabi a yɛakɔ biara no, baabi a ne hɔ a yɛasɔre asan akɔaba, temamufoɔ a assembly members no ɛgyina ɔmo anan mu no, ɔmo agye ɔmo tum. Baabi bebree koraa wɔ hɔ a ɛyɛ 100% endorsement a akyinnye biara ɛnni ho. Ɛno nti yɛbɛda ɔmampanin ne n'apamfoɔ ase ne dwumaso a ɔmo adi adi ama yɛn. Na ɛno sɛ nnɛ ne nansa anaasɛ nwura nwura, ɛnɛ nansa yɛ, ɛnɛ ne nansa ɛna ɛkɔpie mu wɔ ɛyɛ Nsawam Adoagyiri. Na sɛdeɛ biribiara yɛyɛ no, yɛma obi biara a ɔyɛ panin a ɔdi mu wɔ hɔ akɔnya ma ne kasa. Nti Honourable MP nnua Frank Annoh-Dompreh bɛkasaeɛ ansa na ɔmampanin ɛna nsi mu ɛyɛ yɛ maame Rita Awate a ɔyɛ regional minister nso ɛbɛkasaeɛ ɛtu asɛm ne ne fo. Nti ahemfo nso ɛwɔ hɔ, asɔfoɔ wɔ hɔ, Ghana polisi panin a ɔhwɛ ɛyɛ Eastern South region ne so, ɔno nso ɛwɔ hɔ, a mpanimfoɔ atitiriw bebree naa wɔ hɔ. Ɛna sɛdeɛ hyehyɛ ne teɛ no, abatoɔ no ɛkɔɔ so, na abatoɔ no akɔ so asomdwee mu ama aduru baabi a ɔmo bɛ aburoni fɛ no sorting and counting. Ɔmo hwehwɛ mu yi nea ɔtoo yes ɛne nea ɔtoo no, na ɔmo akan yes no dodoɔ na ɔmo akan no no nso dodoɔ. Ɔmo wie yɛ no, nipa 42 ɛna na ato aba no. Mmara no kyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo yɛ present and voting a ɔmo a ɔmo aba bɛ ɔmo aba a ɔmo aba bɛto aba no, emu 2/3 ɛna ɛsɛ onya na yɛ confirm as MCE. Ɛno nti nipa 42 no a ɛba bɛto aba no, na yɛhwɛ anim sɛ nominee no bɛnya 28 or more na yɛde aconfirm no. Na eduru ne sorting and counting no, baabi a yɛakɔ biara no, nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ɛne sɛ nominee no a wo na yɛtoo so aba no, wofa agent gyina hɔ ɛma wo, na afei nso assembly no nso ɛyɛ obi a obɛdi adanseɛ. Baabi bebree wɔ hɔ a ɛyɛ na presiding member n'ankasa ɛso, ɔno ankasa bɛgyina hɔ na wadi adanseɛ ama assembly no. Nyɛ saa nso a, na ɔma yi obi afiri assembly members no mu na wagyina hɔ na waba bɛdi adanseɛ. Ɛduru baabi no, na yɛ honourable MP no ɛsɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔba bɛgyina hɔ bi, nti ɛma amanfoɔ ebisa yɛ sɛ ɛnka processes no ho, nti ɔba bɛgyina hɔ sɛ ɔyɛ no agent anaasɛ ɔbɛgyina hɔ sɛ dɛn? Ɛna ɔsɛ ɔbɛgyina hɔ sɛ observer. Nti ɛma dede baa hɔ kakra, ɛti sɛ obiara ka so ɔba bɛgyina table ketewa bi no ho sɛ ɔyɛ observer a, wanhwɛ yi a, Electoral Commission foɔ no ɔmo nya. Homeɛ kora mpo ɛmfa ɛnyɛ adwuma no a ɔmo ɛyɛ no. Nti ɛma no te aseɛ sɛ wei ɛyɛ assembly processes a ɛrekɔ so. Presiding ɛte adwam, ɛyi ɛfrɛ sɛ assembly member, ɔno ɛyɛ agent ɛde ma nominee no. Assembly member nso baako nso gyina hɔ a ɔwɔ witness ɛde ama assembly no. Yɛkan wie a, ɔmo bɛ ɔmo yɛ sorting wie a, ɔmo bɛkan ɛde akyerɛ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ne yɛhu yes dodoɔ ɛna no dodoɔ. Eti ɛmi sɛ MP ɛma ne dwa ne shirt koraa, atade a na ɛhyɛ no a asɛ na coat gu so no, odwa ne shirt no ma ne ka ne Lacoste a na ɛhyɛ no because na ɔnte ne ho ase. But at the end of the day no, polisifoɔ ɛbɔ obiara ho ban ɛwɔ hɔ, ɛbɔ ballot papers no ne biribiara ho ban ɛwɔ hɔ. Meba na wokyɛ sɛ MP no ɔnte ne ho ase sɛ ɔyɛ sɛ ɔba bɛgyina hɔ as an observer no a mampene soɔ no. Yes, security na mpene so sɛ bɛ confusion because ɛyɛ sɛ ame regional chairman, me nso ma bɛgyina hɔ sɛ meyɛ observer, me regional organizer nso bɛba so ɔyɛ observer, assembly members 42 no, obiara bɛtumi aba bɛgyina hɔ sɛ ɔno nso yɛ observer, regional minister, ɛbɛyɛ ɛbɛ create confusion. Eti no polisifoɔ security no ɛbɔ Electoral Commission foɔ no ho ban ɛma wɔn tumi ɛyɛ adwuma no wie. Ne ti ewie yɛ no, na nominee no anya 29 out of 42 na ɛɛ expect sɛ obinya na ɔde yɛ confirm no. Eti confirmation no kɔɔ so ɛma yɛwie yɛ no, obiara tumi ɛkɔ ne fie nso asomdwe mu. Okay, nti we are told sɛ the nipa 42 assembly members, 42 na ɛsɛ ɔmo to aba no, meboa? 42 na ɛbɛto aba no. Okay, nti at what point ɛna maame mbisa, aba no yɛto no how many times? Because we are told say there was a 2022 vote count, 20 yes, 22 no. Regional chairman. Ɛno deɛ, Electoral Commission anyɛ announcement biara saa anaasɛ biribiara saa nkɔ so. Ɛyɛ one abatoɔ pɛ ne ɛto yi o. Sɛ anka yɛto ne edi kan no, ɛna sɛ wɔanya required two thirds no, ɛno koraa no, nhyehyɛ no sɛ in 10 days or within 10 days yɛnsan mmra mɛto no foforɔ. But ɛnuru hɔ because onya two thirds no at the first instance, at the first declaration by the Electoral Commission. Eti 42 na ɔmo to yɛ no, Electoral Commission ɛyɛ ne sorting ewie yɛ a o declare yɛ no, na yɛ nua Philibert Fumi ɛnya 29 yes ɛna 13 no. It will convert 29 out of 42 no into a percentage a ɛyɛ 69.04%, which is more than the required 66.67% na mmara ne sɛ ɛwɔ sɛ onya more than no. Ɛno nti with regards to mma dodoɔ a onyaayɛ ne declaration ne swearing in process ne ho nneɛma ne deɛ, ɛno deɛ, there is no controversy about it. The controversy ɛde confusion ba, yɛde dede ba yɛ a na amanfoɔ ɛbɔ gye so na ebi nso huro ɛne ho nneɛma ne ade no, ɛyɛ during the sorting and counting na amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo kɔ witness a, including MP a ɔno nso pɛ sɛ ɔassume ne ho into an agent for no a na nhyehyɛeɛ no ɛma ho kwan. Chairman, That's Chairman, where the confusion came about. Chairman, but at what point ɛna you hold the honourable member of parliament Frank Annoh-Dompreh hostage as it's being reported? Chairman. Yapon na opie no, there was a large enthusiastic crowd outside. Ɛno that time ogyina hɔ bi na ogyina me nkyɛn pɛ nea ɛyɛ declaration no. He is my very good friend. Ɛno nti declaration no de ɛne biribiara deɛ, ɛkɔɔ so wɔ ɛdan mu wɔ assembly hall hɔ a yɛ declare wie yɛ ɛso ɛni in. But bere a yɛpia abɔnten na ɔrepie no, the enthusiastic crowd a ebi ɛyɛ dede bɔgye ne so na ebi nso ɛyɛ hoo no, ɛmu sɛ na ɔfeel threatened kakra. Nti quickly no, police foɔ no bɔ ne ho ban na wɔn hwɛ scale no kɔhyɛ NADMO office hɔ kakraa ansa na emu dwo no, wɔn de no egya ne kwan akɔ akɔhyɛ ne kaa mu ama n'akɔ. So it is not at the point a na process no ɛkɔ so no na yɛapɔn ama yɛ declare ama yɛ swear nominee no in as MCE. Okay, so but we are told the honourable member of parliament really ɛnya deɛ a ɔgye saa confirmation yi ɛtum. Based on results na medi kan bobɔ kyerɛ wo na wokyerɛ sɛ o, it was 29 Okura 13. Na wɔka kyerɛ me, menim yɛ fɛn sɛ baabi a saa results no ɛfiri, because okura na wɔka kyerɛ me, because in fact he wasn't even around there because he was prevented, as I told you from the earlier discussion no, sɛ security foɔ no etwa hyia no ho ka sɛ ɔka sɛ ɔyɛ a, obiara bɛka sɛ ɔba ho ama confusion aba, so he couldn't have been there. Eti minim nipa a ɔreport saa figures na ama no. Electoral Commission no nso ɛyɛ declaration no wɔ hɔ no, o declare 29 yes, 13 no. Honourable member na ogyina hɔ na ogyina me nkyɛn pɛɛ ɛwɔ ɛhɔ saa. No other results were declared. Eti na mi nwanwa where those figures are coming from. Meba, was there any point in the process, Honorable Frank Annoh-Dompreh, you restricted no, from entering the premises? Was there any scenario like There that? was no Chairman? point in time. I told you earlier. Ɛsɛ yɛ maa ne kwan kora maa ne tu assembly ne fo ɛma ɔno kora mpo bɛkasa yɛ sɛ ɛho bɛhia ɛsɛ mpuntuo ɛbɛkɔ so wɔ Nsawam na mpuntuo ɔuse the proverbial white and black keyboard, ɛsɛ wobɛyɛ ɛnwoma ma n'ayɛ da a wohwɛ keyboard no so a, yɛwɔ black ɛna ɛyɛ white. Ɛno nti I'm thinking sɛ he was referring to the fact sɛ at the assembly no, both NPP fo ɛwɔ hɔ ne NDC fo ɛwɔ hɔ nyinaa no must be able to work together for the progress of the assembly. Ɔno enya saa akonnwa, so if he was restricted, how come a yɛmaa ne ho kwan as MP ɛma no baba bɛtu assembly ne nyinaa fo, encouraging sɛ we all need each other? NPP foɔ hia NDC foɔ, DC no obɛhia ɔno MP no sɛdeɛ ɔno MP no nso bɛhia DC no. All these things went on peacefully. The only challenge ɛyɛ the time a yɛato aba no awie, yɛabobɔ obiara din peacefully ama obiara salai ato aba wie, eduru sorting and counting na ɔpɛ sɛ ɔkɔ gyina ho ɛde n'ani hwɛ a, obiara nso ɛna obiara nso sɛ ɔno nso pɛ sɛ ɔbɛhwɛ no, because you see, our people have had an experience in the general election where yɛ accuse no sɛ okoduru hɔ a, election no ɛnfavour no, ɔmo hwɛ yɛ scatter yɛ ma ɛfɛn sɛ ballot papers no sɛ yɛ a ɛde kɔ pie court. Ɛno ti no, eduru sorting and counting no, that is why we have processes. Assembly no nominee no agent wɔ hɔ, assembly no de witness aba, security nso ɛɛbɔ ballot boxes ne ho ban. Eti na ɔdraw ɔkɔ adeɛ no ho so ɔkɔ akɔhwɛ no na afei amanfoɔ nso epu ba. And that is where the security got alarmed and said sɛ obiara efiri hɔ sa ɔno nso ɔmo prevent it. Okay, but That Chairman, was the only time. Do you also think, say, some way somehow, Philibert Fumi, having contested Honorable Frank Annoh-Dompreh, I think on two several occasions, parliamentary elections, could also be a factor to the position Honorable MP no take? Chairman. Naturally, but say this is also a different thing altogether. Wei nyɛ MP abatoɔ, wei yɛ MCE a obɛgyina ɔmampanin anan mu na wahwɛ ama mpuntuo akɔ so ɛwɔ Nsawam hɔ. Edu election na sɛ Honourable Fini ɛsɛ ɔbɛ contest a, that will be a different platform for and that the rules of engagement for that platform too no ɛyɛ different. For now deɛ, ɔnka sɛ ɔbɛ contest election. Ɔmampanin na abɔ ne din ɛsɛ ɔma mesi n'anan mu ɛwɔ mansin no mu. Ɛno nti sɛ ɔmampanin abɔ ne din sɛ ɔmesi n'anan wɔ mansin no mu a, yɛsɛ assembly members no ɛna ɛwɔ sɛ ɔmo gye ne tum. Yɛnka sɛ MP ɛnye ne tum. Assembly members ɛna ɛsɛ ɔmo gye ne tum. Nti sɛ assembly members at a special meeting ɔmo afrɛ na sɛ ɔmo asa line ato aba na sɛ ɔmo ɛɛbɛkan na MP wopɛ sɛ woba bɛgyina mu ɛyɛ takora ogya mu na wo deɛ wobɛhwɛ no dodo a ɛbɛba ɛne ho nneɛma ne adeɛ a, it is you that will be creating confusion. Ɛno nti ɛno deɛ, mɛbɔ security fo aba so ɛsɛ ɔmo hwɛ ma asomdwe ɛbaeɛ. At the end of the day na ɔwɔ dɛm hɔ ɛna ɛyɛ Electoral Commission no yɛ declaration. Electoral Commission no declare 29 yes, 13 no, ɛma ɛfɛn sɛ yɛ swear nipa no in his presence ansa na yɛn nyinaa yɛpie. Yɛpie no na saa dede yɔ no ne ade ma polisifoɔ ɛbɛbɔ ne ho ban ma wotumi ɛkɔ fie. Okay, all right, yɛmfa nsi, Chairman, biribia ne yɛbɛsa nso akasa bio, why? Meda ase, CJ. All right, sure. Meda atiefoɔ so ase sɛ mama memmerɛ. Eastern Regional Chairman of the NDC, Dr. Mark Oliver. Kevor ɛna yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no. Yɛbɔ yɛn ho mmɔden paa sɛ nka yɛn nsa bɛka Honourable Frank Anodɔmprɛ na yɛtie ɔno nso so side, because abena wohwɛ results yɛ asisi a chairman, regional chairman de ma yɛn 2913 ɛyɛ different from deɛ wɔ ha yi, different from 2022. 2022 na the bɔ krataa no de aba no na mɛka sɛ yɛhia EC, yɛhia EC sɛ ɔma yɛ clarification ɛwɔ saa Nsawam Adoagyiri abatoɔ no ɛkɔɔ so ɛne nsɛnsɛm a ɛboba no, because their credibility is at stake ɛwɔ hanom. Na CJ, na mebɔ wɔ amanneɛ wɔ Ghanaian Publisher mu, Dr Nick Danso ne abasobɔ kɛseɛ baako a ne nsa ɛkaeɛ ɛwɔ Manhyia ahemfie ɛberɛ a Otumfoɔ Osei Tutu Asantehene wɔde dwumadie no ɛhyehyɛ soɔ ɛwɔ ɛyɛ 2025 Millennium Excellence Awards no. Na wohyɛ mu a, mo ɛkyerɛ sɛ saa abasobɔ a yɛde ma no ɛne recognition a wanyina no wɔnyaeɛ no ɛkyerɛ sɛ adwuma a ɔyɛ no ɛyɛ deɛ ɛsesa nneɛma ɛwɔ man Ghana mu, ɛsesa dodoɔ no abrabɔ, ɛma ɛmabu adwumayɛ na n'adwuma so a ɔyɛ no ɛnya nsunsuanso pa ɛwɔ ɔman Ghana. Ɛso wohyɛ mu a, Dr Danso agye yi, wɔn ɛkyerɛ sɛ ne leadership yɛ a ɔdie adwuma a ɔyɛ ɛne som a ɔsom no aboro so ama ɛnɛ no. Wɔn ɛkyerɛ mu a, ICAMS, ɛyɛ Integrated Customs Management Systems a ɛno no wokɔyɛ port ne adeɛ a wɔn ɛdi di dwuma hɔ dendenden no, wɔn a ɛna yɛ the brain behind ne nneɛma pii no a ɛka ho. Wɔn kyerɛ sɛ wɔbɔ adwuma yie paa. Otumfoɔ asena animuonyam ama no mɔni adwuma sɛ ɔnkɔ so a na ɔnsom ɔman Ghana na ɛyɛ ɔman no nso nkɔ so. Nti The Ghanaian Publisher da bɔ krataa anim ɛno no. Daily Graphic anim nso ɛbɔ amaneɛ sɛ gya wonim sɛ ɛfiti March bosome no mu de ba bɛsi May yɛ wɔ mu no, polisifoɔ ayɛ operations ama ɛkɔ wi akyire no, ɔma wɔn ɛyɛ galamsey, illegal mining no, nipa bɛyɛ sɛ 208, 208, ɛna polisifoɔ akyere wɔn. Emu no, wɔn kyerɛ sɛ 99 excavators ɛna wɔn aseize a ne nyinaa no ɛwɔ polisifoɔ nkyɛn a nhwehwɛmu ɛkɔ so. Nti woyi excavators 99 no ɛto nkyɛn a, bulldozers mmiɛnsa, ɛna pump action guns ɛnan, ɛna single barrel guns ɛno nso so no mmiɛnsa, ɛna pistol ɛne ɛho nneɛma bi a wɔn kyerɛ sɛ galamseyfoɔ ɛde dwuma ɛwɔ mmeammea ahodoɔ wɔn ɛyɛ adwuma no. Ɛno ɛne amanebɔ efiri polisifoɔ nkyɛn aba. Nti polisifoɔ ebu akontaa ɛkyerɛ yɛn deɛ wɔn ayɛ, seizures a wɔn ayɛ ɛne the way forward a wɔn ɛtoto nneɛma. Na ɛda nkyɛn so a, Professor Ameyaw Ekumfi Gift kane kwankyerɛfoɔ panyin ɛna yɛakyagye no $2 million sky train project no. Wo sɛ mokɔtua saa sika yi a, sky project yi yɛn, sky train project no, yɛn hunu sɛ ɛbaa mu a ama mu. Nti saa sika no mokɔtua yɛ dɛn? Nti sɛ ɔman no yɛgye sika $2 million, Attorney General wɔn akyagye panyin yi ɛsɛ wɔn ɛmfa emu nhwehwɛ mu mmra. Daily Graphic dabɔ krataa ɛho nsɛm ɛwɔ ha. Na wayɛ kɛ so ɛbɔ kɔkɔ. CJ, yɛse examination malpractice a ɛkɔ so no ehu ɛde mo ɔman no ɛbanbɔ because sɛ wosɛ ɔba ɛkɔkyɛ West African Examination Council nsɔhwɛ, akwadaa bi a ɔbɛkɔkyɛ WAEC nsɔhwɛ yɛwɔ CBA no na kyerɛ sɛ ɔbɛwie senior high school. Na ɔwie senior high school, obi wɔ no ma ɔsɛ o, mepɛ sɛ mekɔyɛ doctor daakye, mepɛ sɛ mekɔyɛ wei, mekɔyɛ wei. Ne nyinaa no, foundation no nie. Nti wo saa akwadaa no a wokɔ akɔdwi apɔde akɔ pass wɔsi nsɔhyɛ na wɔnya good grades na yɛde wakɔ akɔto nursing school, yɛde wakɔ akɔto teacher training, yɛde wakɔ akɔto baabi a medical school ne adeɛ, na results a wɔde kɔ no yɛ fake a wodwi apɔ na ade pass yɛ na kyerɛ sɛ wokɔ dwi apɔ no ara de akɔ akɔwie baabi a medical school na wokɔ no na wabɛ wie abɛwɔ me paneɛ. CJ, ehu o. Amanfoɔ ma na agye sɛ yɛkɔ kunkum wɔm. Ehu yie paa na wɔyɛ ɛbɔ kɔkɔ sɛ wɔsɛ ɔman no sɔre waka ɛwɔ saa de no a ɛkɔ so a wokɔ kaa nano yɛ adeɛ ɛkɔ so yɛn ho parents a ɛne wɔyɛ ka akyi dabrɛ. Issue ɛsɛ sɛ ɛkyɛ daa gye brɛ. Ɛ serious o. Na yɛne animdifoɔ twitwi mu nkɔmmɔ, because abɔfra no ne ɔde bɛhyɛ aseɛ no ɔde bɛwie. Ɛno ara na ɔde bɛwie so ɛho. Nyame hu yɛ mmɔbɔ. Te sɛ yɛ Daily Graphic ɛbɔ ɛno nso ɛho amanneɛ ɛwɔ hanom a mabobɔ bi so ama wo. Na ɛsɛ sɛ no ɛdɔm kum ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie minority ɛna ɔmo ɛkyɛ sɛ Sammy Gyamfi sɛ ɔmo de ne ti atɔ pono so sɛ wɔsɛ mpanyinfoɔ ɛma ne ka no. Nti wohwɛ a, Honourable Mahama Kabiru ɛyɛ MP Walewale. Ɛna wɔda ha yi, wɔkyɛ sɛ adeɛ asame ayɛ antwa yie, nti ɔmampanin pɛ sɛ Ghanafoɔ gye ne deɛ sɛ n'ani abɛ sɛ dwumadeɛ kɛtɛ asehyɛ kankan ne prɔyɛ ɔbɛko paa deɛ a, ɛneɛ ɔnyi Sammy Gyamfi mfiri hɔnom. Ɛno ɛyɛ deɛ Accra Times na ɛwɔ krataa no ɛde aba. Enti CJ, ma memfa wo nwie. Yɛde bɛsi.